enti na Dormaahene maintenance ya na atesa wa ya anko ana nana anko ana je my bedu anko ya wonai ohini nyansane bi abompa ye ma na asa eto ampo nyina mo okay ameka Asante frase abodi bom fiti ase nyankopon bo nipa no e no de nyansa ano odi ne mudu sha Asante fom uji dis na Dormaahene bedu me bebi bo ni din enso so ehne no nyam se bia wonu de ese wonu we ezum la adwuma oprapra na wasanko wode Ghana nyina kasa mafo ne ma no ajba bedu so afọ hwe nkuta hudie nsam so otumfo de sabi mpraduasa eba sikasem na na kopɛ sikabra na na aka sɛ wiase te eba frɛ no ɛto apentia yesu frɛ bema yesu frɛ nyansani yesu frɛ tikɛse a adwene kwakiri yesu frɛ de ni hunu mumu dɔ yesu frɛ de obetumi aboa yɛn ɛnya de obɛkasa kasa tenten tɔpɔnkɔ entina na adima bedu kasa obi emu I was not for Dormaahene Jima bedu din sem bia betu dwa wasaka ne ho biemu ene ne nsem ode ba ebi ne se na no ada IGP ebepie mu okotokofie mu ma edi akwaside edi kan wa fie mu na yepeja prosifo bi mu no so wonte ase no achi ose Ghana franka na Asante hene so de ne dia sa be ka ho no ne kokwa pai enti wonte bi da e no ho nsem enam social media no so na ansa na no yenko na yenko tie nsem bi ode tu dwa ne bi ye ba ye betie asim ye ba sisi a I say every idea be airport. Now one back. Yeah. Idea be almost down and one back. Yeah. As you remember, the only said that be a baby one. Now be war, America. Yeah. Down a man can be a long time. So back on one way, Mecca. Yeah. Yeah, right. Idea be a person. Yeah. Abandon the enemy said to me in a yak to the site of Dramani Mahama. Only Ghana in I did to me, I'm yeah. Yeah, now swear no bit to say police, bit to say military, meaning as you shall not say an hour. Yeah. Yeah, now no be because of crime. Yeah. Ghana for me will be an yes here. Yeah. And we here so we here. I bet you. Yeah, now no other person that BSc, Kumasi. Yeah. IGP Okahon. Yeah. IGP wo oya de. Atusa. Yeah. Na bi na mu. Yeah. Ghana o IGP so de original ma Ghana nyina. Yeah. Yewura de hu kura na say. Na say GJ Ghana Journalists Association. Yeah. Ba ya ba wo so big mass. Yeah. Be de no kura na ha. Ono ti me ka say no. Ti me ka no. Yeah. Na man panyina ya to abade ma no. Yeah. No ba. Na binum so beka ho na ba ki ka flag enya Ghana flag yewura IGP da oye saade ne bi ama regions ni nyina o ma me do ma me yo mpesa as a matter of priority onko slem mansini ahemfo agaje no onko ya saade ne bi ma be bunu ha omra onya ba akoma na vice o ma do ma onko ya bi ma regions ni nyina yes anya bi ama regions ni nyina na o ba bi ba ko pe na oba ya me ajabadu am to so biru me sorry Ghana sa sa de na ye da me ka se dia sa me ma na nkoso me mu bi da ba wo afi we mu ni be 6 years me nti sa Ghana sa de bi akoso yewra e wa ba na o de ne ba ye o sa ho ka da na no sikase mankamfo oye no kura sikasem oye aya kama Ghana ni bia be kasa sikasem onye yie no me ajuma badumenti ase se e koso menya enkoso kura nchani moya de mo se me bo wa bazo me mo wa bazo niema no sa ne na wo ba ye wo tuatua sika na de no na akekam enye bibi papa watu nanano besikam ama me hema no na de ma musa se ban takri mwa maninje mani aji ba yewra saade no as a matter of urgency say yenye ma ba bia let us put a stop Ghana nye ba bi ba ko Ghana nye ba bi ba ko amanyofo no every night for wo kasa wonhwe ye every night for wo kasa wonhwe ye Ghana nye ba bi ba ko Ghana yawo north
ahemfo akɛseɛ wɔ north bi ne bono bi ne greater Accra bi ne central region bi ne western region bi ne western north na yɛ agya ne dɛ ɛkɔ akɔyɛ te sɛ Ghana no a yɛde ahyɛ ho nsa no na deɛ ne ho pɛ sɛ wode yɛ ni ɛno deɛ sɛ Ghanafoɔ bɛba nka a adwamadu ntɔ so mmienu ne nka sɛ sabi ɔyɛ bea adwamadu ne enyame de bɔɔ mi wohwɛ ntentene wohwɛ agyapadeɛ a nte so wohwɛ sɛdeɛ Ghanafoɔ bɛsi wawa no mpɛde saa animonyam a abonofoɔ bɛde ama m ne nana sabio nwura dorɔbohene nana no bɛde ama yɛ mempɛ sɛ mɛne mmere bi na mmom adeɛ akɔ so na ɔnyɛ a adwamadu nwa mɛdɛ bɛka ɛwɔ anim mɛsɛ ne mɛka na ɔnkɔto akontamadamfo saa adeɛ no sɛ ɔnim mu a ɔnka nkyerɛ nipa korɔ yɛ sɛ support ɔntwa so ɛntwa so a ɛbɛduru baabi adwamadu mɛn dɔmaa mɛkɔ akɔgyegye toɔ ɛkɔ gyina baabi a boroburom ɛgyegye toɔ na ɛgyegye toɔ a mɛhwɛ nipa korɔ bɛbɛka sɛ ɔbɛsɔpo na hɔ no ɔbɛhu sɛ asɛm no ayere na baabi a ɔbɛkɔ yɛwura no bɛkɔ Ghana flag na sisi bi n'anim flag biara wɔ hɔ a ɔnkɔ fam aborofoɔ yɛnyɛ flag na nim sɛ yɛ kuo bi mmeranteɛ kuo bi na wɔ flag na wɔ kuo deɛ mmeranteɛ kuo bi bɛtuma yɛ flag bonofoɔ yɛnyɛ flag Ghana ɛyɛ baako pɛ yɛwura yɛn nyinaa yɛnyamankɔseɛ na John Dramani Mahama ɔno yɛ som no ɔno ne mmara no yɛbɛdi so ne mmara no yɛbɛdi so nti yɛmu sɛ biribi ɔte a yɛbɛka yɛwura saa asɛm wei na ndɛ ma wo deɛ ni a mboa ne ɔgya akwane na mɛka kyerɛ deɛ awia ndị ɔgya akwane na maka kyerɛ sɛ me akonnwa na nte so no yɛdeɛ no yɛ aduane o na nanom nyinaa nyɛ aduane na mmom deɛ ne deɛ Ghana ha wa woni me sanaka aduanafoɔ yɛ abayifoɔ me bayie no mu obi sɛ paatɔ sɛ wahu na adwamadu a ntɔ so mmienu mbayie no de yɛ dɛ nde kora deɛ na me mbayie no me maabɔ no sɛ wo minister de tawakyi yɛwura akwakoa de tawakyi adeɛ biara yɛwura nyame kyerɛ ma afo adeɛ biara bɛyɛ yɛ papa no mbayie no ɔyɛ dɛ ɔtawakyi na maka kyerɛ obi biara sɛ obi a ɔmpɛ sɛ Ghana bɛkɔ so no deɛ ɛnɛ ma abɔ abɔsoɔ no sɛ tɛn na ɔyɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛko anɔpa ɛbɛko awura ɛbɛko anwummerɛ ɛbɛko ndasuo ɛyɛ asom wo afe nkɔto yɛ mpeɛ so na boroman te ase ne Ghana te ase. Okay, abusuafoɔ nti video no na wɔkɔhwɛeɛ no obi bɛseɛ drop your comment deɛ na wɔka ɛde kyerɛ Nana Adwuma Bɛdu ɔno de asɛm na ɛkɔdaa na ɔde foforɔ asa abɛwɔ mu ɛno nti mewɔ abura so hemaa na ade bi nkonsa papa bi Asante aka deɛ sɛ kutu sɛ bam ɔba bɛ deɛ awie mu aha meda ase no obrɛ nso so yɛsɛ mo frankaa no yɛnte ase yɛsɛ mɔkɔfa frankaa bɛka Ghana frankaa ho sɛ asɛm a wɔkae womu sɛ amekɔhyen biaa wo sɛ yɛse ho ase Dormaahene se ɔsɛ wɔnte aseɛ sɛ Ghana yɛwɔ frankaa na yɛsagye Asanteman frankaa atom dabi mente asɛm no yie yɛde deɛ ne baayɛ ɔka ne brɛ bɛyɛ deɛ ne siiɛ mpɛ sɛ mehu but asɛm no wote ase a ɛna wobua bie yie ɛdeɛ ne siiɛ deɛ siiɛ nyinaa ne sɛ na no IGP yɛwɔ yɛhunu ɛne ne maaya bi bɛpie mu wɔ kotokofie ma nhyia akwaside edi kan no ɛne sɛ ɔbaeɛ no ɔse wapagya ɔmudi birim na berɛ a march pass kɔ so no na Asante frankaa ni a ɔmobɔ nsra no na Ghana soso die ni na kehu yɛ nka aposifoɔ ɛyɛ no deɛ nkebi hu Ghana frankaa nko a yakɔfa Asante deɛ abɛbata ho to ɔnte aseɛ saa deɛ di kan mepɛ sɛ mbisa na Dormaahene sɛ baasa na mana hini na kɔfɛ mu anaa sɛ deɛ Asanteman frankaa ne deɛ aposifoɔ frankaa ɛbata ho a ɛno ɛbrɛ na hini ase anaa dabi so ɔno so wɔ bi na yɛ mepagya ne deɛ no yɛsɛ ɔbɔfoɔ de deɛ ne nam ho apa soɔ anaa wonim na nanom de ɔmu nyansa ɛyɛ kasa bi nkasa yahodoɔ de to hɔ na ɔmu nim sɛ ɛbrɛ bi bedu ama nipa bi asɛbe ɔmo nte asɛm ase tiawa ɛbɛyɛ saa ne yɛ na me aka saa kasa na kyerɛ ɔmo nti na nanom hyehyɛ
kasa hudu bi gu no yɛsɛ ɔbɔfo ne deɛ ne nam ho apa so kasa na bi ne deɛ hene ebi na maka no enti kɔtɔkɔ hene ne ɔno ne bɔfo yɛ no ne nam ne ho apa so okay so ati ase enti na Dormaahene maintenance ya na ate sɛ wayɛ anko ana na anko ana gye mai bedu anko ya wonai so ati ase na gye mai bedu ya yɛ sasa Ghana nyina me kura me nwanwa sɛ mampani mahama obo na baso pagya ni dibre mu sɛ dibre na nka hia so ɔde ma no ogidi oh yeah adai na wasanko wɔde Ghana nyina kasa mafo ne ma no ajima bedu so afọ hwe nkuta hudie nsam so because kasa enti kasa ne ye ne de enti na yɛ nkasa dibre na ɔde ma no okay na nka ojai Supreme Court no opagya no appeal court no na sɛ ko ojai na nka zoom lion adwumakuo no so wɔgye hyɛ ne nsa nti na no kɔprapra breko ɛsɛ no ne nani gye ho aprapra hene okay na nka bi kura ebi sɛ de ɔteɛ nyina ɔmpɛ so what you say de ɔteɛ nyina ɔmpɛ kasa ne dɔɔso enipa kasa bebra o kasa utumi wo onum what you say utumi wo kasa mu okay edi de moment a wuyi kasa de pie yi na utumi ni pie afi no why empty ɔse ɔno de nka oni haw nti sai GP aba Asante na wapagya omumu de ne wonko regency ni nyina amanhene bia honkonko yɛ saa wɔ hɔnom ɔne ne yɛ adwene na amanhene bia baba na mane so mekasa ma no ana ɛno ne asɛm no mpani sɛ de osunsu nani amanhene bia mebɔ na mane ɛyɛ sɛ nanagye mabadi ya nhwehwe animu ti abre bia opesa aso wɔ koma obi anka asa koma no okay Israel ntokwasi ye ne ka asa beko si ya mfro asa bra beko na era na BBS ni ye kan una akwa sire masam una akwa fanti asam una akwa chima asam una akwa ko asam una akwa kroba asam una akwa kan asam una akwa kan wasa asam una akwa kasa wi asam una akwa kabona asam wo mu de so omus no wo mu nimunyansa sonkom mu omuhunu mu do e ba ye wate so obi akasa David omu de obuo ni ani de ma wo ho no akonwa na ote so no enti wo mu pese on be kasa toto wo ma akonwa na sesan so mu nim ba bi omote ye mfa nipa ntena bia bi kwa ye wodi enti ade obi a tena ne bia okọ na obi ti dwam no oton momone a oni nyame nim senti o mana ton momone obi to ba nti nim senti obi to ba yero benkani ni abrobe anka akwadu ni de ekaka onim senti a obi so ti ba bu otwa to onim senti obi so tapete so onim senti a enti dibre bia de obi tumi ye ne de ne tena ho enti si ye de obi atena konwa kete so wo yo hene a ne nim se wonim de he ohene ote akonwa so a okasa bebre na wagina gene ho na waye ne niam basa basa na wo free na hinnie mu o free ne tibia mu eba fanse enipa dodo tibia mu no de ambasa jara waye nipa sonku bi ye de watena ba bibi aye okese sonku bi nti se sa konwa ya metizo yi se me pre twumtu asa abe no matena fem eti ma free me nimudiye eni manim onyam atena ye aba nkwankwa hwepa atena ye esanza nyu obi na be betena konwa wem etisi ye de metena konwa wem na wosam mi hunu se eyi mi nipa sonko no kwasem nti se mahunu me kase ye mahu mi mudro ese me sori fra konwa wem na me kwotena da madwa so a mi ankasa na maye dai ayo ho mi na maye mo me na maso me makobo ni fe yi ase so ati ase sansa konwa wem enyu obi ya na obi woni fie ene ebi wo bi fie kura sabe meme wo ma wo mi fie na menua no ma na sabe wo busuo mi fie kura sabe mpredu na me fa konwa so mo ntena so me si wa ma kunini fo because me de mo tena so netete ya kunini fo ba de na me de mo metena so enti ye di ade a eye ni monyam sie ma woni monyam fo enti se wa hunu wani monyam usu wunyanyam wunyansa wo tibia na udibra bia so what you say die ye share da nwene no hye no ma ebire bie ene akonwa bie no okasa odwene ho na onkasa basa na ne how ba kono say ade na amanhene bebrebe wo Ghana nyina yewa nko a no frɛ no ma no konkran no sa ba na so akosi de na America say kasa na ye bebrebe okay se akonwa yiwu a okasa nko okay akonwa anyiwu a okasa nko na de Dormaahene akonwa anyina me de minim yes se wuti te sente tete yi anko yi tete yi na triba chia enas ya nhya wa hencha na wa tambutu so wutiri mu behyehyw what you say wutiri mu behyehyw na ho so be kyerw okay edi sakonwa anyiwu a woni ye nko akonwa yiwu a woda segoro unyansa da sonko ukasa da sonko bia obekasa na yehu ye obia obekasa emra obekasa asema obeka de ebekwa kowie emfaso de ebenya wom
nsunsuaso ebenya wo mama so ba bia de udin beko ekodura udin ni ho animonyam de obenya ni nyina wansese na se wo ka se eno na ma kire o se akonwa ye tumi ye honhom nti akonwa yi nipa nyi akonwa okay so ati ase it is akonwa anyi wu a one ye nko ya hwa hemfo omo Ghana ha okay oti ase ehemfo sabio ohini bia oda na wadwene ne man ho ne wahunu se me pesa mahini ye kese me pesa mahini so obi aya ase me pesa mba ase kwa me despite sa na re no anka se wo pesa de bite se obi e wo mikro ma bia amodin bia me modin obi a pesa wode na de toto obi a waye kese sa na wo de toto ne ho animonyam ba mu obi a pene sa no kwase enti obi ti ba bia de ohini nyansane bia bompa ye ma na ase to amponyina mo okay as na ase to na hini efe waya ma na efe na tia se o hwehwe se nyame be ne de ne saa ma no okay na de odwene saa so ma kotoko ne mra mu saa ma no eme isansa wa period de ama kotoko ne na bible say se wa anya ama anu na wa anya ama awurade tu ye ma kotoko ne nti awurade nya bi ma eme na de authority akotoko ne so nyankopon authority ane na hini ye basa na hwe ase ne papai icha na nim guase enti se obi ti baabi na se be mpraduasa obu kotoko ne a obu na konwa di omu kotoko ne omu na konwa na onkai so wate akonwa so ene se wate plastic chair so wate ase enti se na ADUMAHENE be se wakasa se nipa mfa ni serious bi wansa na video ni wase ada na Ghana for kasa monte aso wakan on be date me na nakua free na kan wase ade mu me ade mu hu se me to afi ye hu se to afi ADUMAHENE to afi oh yeah ye hu se wo wura de obekan won ka sempa bia wura de ahoya anu a wura de kasa tenten no wura de ankwana wura de nsem wahu enti wo mu fa serious okay wo mu fa wo serious no o my team because ahini enya kasa tenten ahini enyansa kasa enimudie so se nananoma yedin na nananoma ntumi nkan to no beka nanti wunim no krase na nananoma aka no okay na ADUMAHENE so wo wunim no krase na nananoma aka no eti ono nkwa na nyankopon ba adwene tu ni tirim ya mfa ne sa Ghana mantam ne edunsia so ati ase yenyi bu no kra mfrim onfa bu no enti edum no aka no wo mesabi na nananoma mesra meka enye mani na enso de na meka de ahyase be mu kra enti wo no mo agimi yana dabi omunyimi omo ye dia na chese omunnim amamre omunnim amanne omunnim omotiase okay na nanom pese ye ti omo de ase omo na to omo anka omo be ne feso no ma ye ne saa enti anto omo krom sa to omo nua enti omo nua ye ne feso e ka omo nyina kwasem so wati ase enti onim nyansa ne omo nyina dabi omo ne kwahia mu wo hen ye ne kodi ahia wo hen omo ko hia wo hia yeso ene adwendwene ye ene on ne be kan ye ebi na nanom nya saa na nanom matena nkonwa so a sebi mpraduasa nkonwa yi wo no mo kasa kye wo no mo ensamanfo mo adwene ma wo mo kuromba agi wo mfaso bu wo mo na nanom mo kasa basa visa omo nim se omo dadoma no okay eti so omo ye sebi nsem bia ensem fata omo gu edom nani mu ase sanse wo hwaye no edom de di na chima ni hwaye eti se wo ye ade bia de nim gu ase beba wo gu dom ani mu ase enti abrebia wo hena na akwasakasa ya adwene wo dom mo dwene wo ma wo da wo ma no dwene bia ufre eni ni pa ajiwdie eti na ADUMAHENE de ono ne nsam no wakeka no obi ante no omu muwa no sanse Ghana fo anu se sebi mpraduasa o aye bode obeka samade achenkura e ahoye ya yeah ahoye ya obeya na obi aka be mate fie no kasa bebra oya ahoye a be ma kasa bebra oya ahoye a be e masu be ma kasa bebre be ibonsam be ma kasa bebre sabio wadwene ya na wo fem oh yeah ye ma de ye pekasa ye te sa akoko okay ye pekasa nanso ye ma ne ye kasa no ye kacho sa de we ye papa ye no anya ye bebo akotum so be okay be ma nkasa bebre be ma krakra ne nsem no de nsem hinta enti da obe ye pie no na ye nimonyam na ye nyansa na ye mu edu ti ye fa no akoko duro so ne nam ye so enti be ma so kasa bebre Bible say what so ube bie wa no akasa no sanya Bible kra se me nkasa ya hu se magimi dabi me nkasa hu se me nyansa what you say me bie ma na be che se magimi ana me nyansa ene me bie ma na me akasa magimi na na me kama no ntumi ne yamu me nyansa ni mo me bie ma no de a me ke kan kwase asem no kwasem na se me bie ma na se me hunu nyansa madwene damitim na ye nyansa adwene chita me se ma me kama no ntumi abura so ma na de bi nkosa ne yamu me gimi fo a eya se me kasa mini me kwa kasa me akasa na na we de wan kasa kranka ye ti eto de bia o hene ya ato no nareka ani nti na otumfo setu na na oda ma na nya asem na mpe ye buo na mu adem do ho me ho obidum bie
enwisi ase nyanka kunokrafo won bibia no okumkom kasaprekon dodo awura enipa buwo na nanye se bia medo wo nti anase me ya Asante na emmom de wo ye ne ya na esomani ese pani due matemante yes wate pa beton kasa ayate se akokwa bidie no ohun se onim se ade ache na so wo moda e so wotie firi akokwa ni ho so ate wi ansa akokwa bidie ni madeche na so wotie firi onini ho okay pani due matemante otumfo se to wote nsampa na so enya asem bia na obebua omua na che se eyensem hunuma no wote ase asembia na bebu ade aso bebro ene nkade nche na nka onum na awai ti se jata firi wa akwa akwa achi business sam no doso ensem gunu so ye nsem papa kwan ye obefa so a enipa mabedi ye o school fa me kwa me scholarship okay enipa mabeko school omo ma menim ni bie na nso madwe di bu ombeko school okay kwan ye nipa nsa beko oma no wo ma omunya ya nko ombe na nso bibi nti omunya no kom sa beko oma no okay kwan ye obeko akope investors aba Ghana okay brasant kwan ye obefa so a ahenie befa ne ntoma pafura kwan ye befa so Asanteman nchechire ya na nanom nchechire to ya ni bonyam na wo to aso na besa beko na ni bie na so ani wa obi abeto aso okay odwene nyansane ama adi yedie beba no onwene nsem huhu a edi animguase beka no so ati ase enti yeso obi danso a o danso a enso da ye mienu o ade bia ye mienu ha ba kra wo mienu kaso obi danso a ade papa no wa danso afiri mu na ade bone so wa danso afiri ade bone no abe papa enti won so da no wo gina hefa wo won so da no wo gina hefa abre bia ya wo ya ade nyankopon ama onimdie ni adwene de wo ya ade ya kai se ka betumi aye bibi bebre nanso ni penti wo kai no ide na wagyan sa na nyanse ne dwene ensam bebre na ba nipa dwene mu nanso no adwene no winim nyanse nti adwene be twose na nanya ni nyina na ate a wo be kasa eya amene eti nipa wo kasa eni ehu se winim nyansa ana se winim nyansa nti wo kasa bebre ye mfa wo serious na Dormaahene se wo ka Ghana fo mu nti o san se wo mo hu de ati mu ye wo ya eye bode yo nana brantie bi say adentina yera ono nko no aposifo ba nanim no ye di nkofo bi ni dinya to wonom na ya pege omudibere mu na ye wo hini bi foforo bi anke be ye ne sa na wo hini foforo be nana no bia benjini ye chi ochini be na obiem apart from the medical way in DC amaso chini be biem chini na medical way no nko na amahene de no nko ba men kan kira wo se ono onim na onhwehwe na wo hu ni wo mpa ni wo nte no kwase nipa na wo kan sa asem onko bisa ne nananom sa abra nananom ko ya wo je fa wodie no ne woni ho na na maame ni ho na so mbete okay onko tete atempon no ye ne maame nom eso no nko bisa de enti akotoko hene wo ye kese enti wa hene so ale ya ye ro ye wonu so ale ya na de enti na sa hemfo doso na ko no ni krom kan hemfo ni ho na da no wan frɛ bi eno na wo sa wodwene ho na nyansam tia wa se yero yehunu wo hene ne so amfrɛ ne dia na kyesa yimfu gina bi yedai ebi bia bi achi na yero yehunu ni kuro mu hene kura ni mi se ampa ohene se yero yehunu frɛ wo hene a na wodi enti afene sanse sabe me measure size 37 ti enti me mfa size 40 ma me nhye wo so at enye enti di wa sha 40 ni ma ne nhye okay what you say enti ya wodi enti a what you say oba wo hene ho ala sanka himfo abu nanka yero anyimonya yero yehunu ko opani monya man ko ne ko mfa nko ne krum na so di ko enye yedi ade ne da no mfa nto efiri tokotoko ne na didie ayine ese no ana wakan ni rafizo otumfo nko a ana se be mpraduasa wontumi mfa no nkokot ma ne nyeyi di obeka no eno ano no okatumi wase maje onkasa fa mame na okasa fa mame de so betuma kasa fa wase maje oji so ntumi ka hwe what you say onko amamranum ni yanko pensem amamranum okay enkyere no na omisa ensam wa fa kotoko hene ho yenkyere de kotoko yeye ni yenkyere de otumi ye eno be mana te ase yewura onya mahene oya hene mu hene eti so wase wa ya mahene de a okay na ono ni kuro mu hene wo ho de a mibusa nse ni kuro mu hene no amahene sai ene hye na se okay ono nipa obisa sa ko sen ni kuro mu hene no amahene sai ene hye na se okay so wani amahene de a na so wadi kurofo de a onka hu sene hene no onto yewura no kwasem yewura na wa amahene aduesiensia a ye kwa adueso na Ghana anwan na wobisa da bi nti so wani mama ka ache no onkope na omisa
So what you say? So session leader no on class captain ye pe. And our boss SP so na nye pe. Na one was a class captain, headmistress, headmaster, omo ye pe da. Obi ani di bre. And then school cry ye wo tertiary what you say. Ye ka se ye kokra bo ye wo JSS. Ye wo SS no na say for primary. Na nyina na say. Ye kwa kunini no ye wo wie we enti bi no mo wo secondary school. Enti omo wo secondary school na bi no omo ne ayi no o. Amahina no. Omo the secondary no omo bo PhD ni one day omo na wo university no. What you say? Na gba kwesi HD ye mo biem na. Ono wo hene. Okay. Enti won kope no hu. Jesu ani ma meka che otumfo nya mahine. Wo ya hene mu hene. Ana me pesa me sa kire ni mu se onyi ntumu a me meji me hutum che se. Kan ye nananom ne abrofo ko ye na abrofo na nkasa abrofo na ye ne ye oman te se oman Ghana na. Na ya ni ya regional na ya oman ti nipa no ntia se oma me nkire ni mu. Okay. Ya man te se Ghana man. Ya Asanteman. Ni ya region. Okay. Na mo kwa premo fa ahudie na fa ahudie mo nso. So atiase. Sa bia na mo nso. Mo so mo pe fa ahudie. Mo beda na mo nya fa ahudie. Ana mo bukuru kra na mba na nanom mo. Se ba ya nko mo meka oman no. What you say? Na enso na mutime nye fa ahudie. Ehwo na nanom nim nyansa meka Asante frase abde bom fiti ase Nyankopon bo nipa no. E na odi nyansa ano odi ne mudu sha Asante fom. Na nanom tena ase dwene hu se nipa sesa. Bedroom re binyama besesa. Enti ye di Asante fo enim nyansa ntin ye di yensa ene enim die enim tintima pam bi di ato e be da nchini ma pam ombom do me de behu. Ana omo yeto kana nanom ahunu nyansa anya sa de bianka nenka Asante fo nke yewu. Nanso omo ye ne ye kuruchire gu nkrata so tintimi de kwahye amamranum. Eno na obi mpem musa na se binsemu no obusa. Ese meme abrazo ma na de bi goza ubusa binsemu na meme nyiwa no. Ko me ma yasem na nakotoko me ye nyansa sema no nyasa be nkwase asem. Enti won kope no hu. Enti ye re no ba. Ye wura ho a na wodi enti oba no oto nsafre na e wodi enti a oto nsafre de odin ene ebo wini din atena ba bidin. Na de nduru na se bebodin bebodin. Ebrenu du na se bebodin a ebebodin to gidi se no Dormaahene ebedu me bebodin din enso so ehne no nyam se bia. Won de se won we ezum la ayo adwuma. Oprapra. Ande se wazaye MC adwuma. Enti se du se ye pu obi akokire yi ase ne ma ye betumi afre no. Se o kasa nti. Se bia se de kasa de won aja boso. Na clean up of the course. Isa ba mu mpanimfo no se bia wo mu ye bibi e betumi afre na mana be kasa se. E bi so kura so ase bia prapra mi nkna ye fin se de wo ye die. Be hunu wo ne na yi wo. Brekum. Da bi se de wo free bu no. O sane ba. Na bia wo nkokọ ne wa se de trotrofo ne ye pai no. Ye bo wawafo ne ba no nkokọ na nkokọ ne so de akwesi nkra pumpuni mantam. That's why come from essence one fan go free man penny atra na ko pramra. E ho no imu ho. Wa no benya dibre na de wo ye ndi agrobi ni wadi. Enti aprapra hene. Ni zoom lion hene. Na za aprapra hene. Eni Ghana PRO. Edu si ye pekasa de be ba no ho. Otumfo de sabi mpreduasa. Eba sikasem. Na na kope sikabra na na akasa wiase te eba be frɛ no. Na de we wo na wo kasa akoma to ye ba be frɛ no. Na say Asanteman to kwasi ye na sabi mpredu na say ye wura mahama na damfo pa ne. Adamfo pa ne Dormaahene. Na de na wan fa kwaji asa Dormaahene we de madamfo no nti akun yi asie. We de bo amene enso ano. Wono wodwene hu set obi ari ti. Enku bia so ni ti. Wo de otumi yanko. Na de kotoko hini tumi yanko. Eno na ma nipa danso ansam ka se ka so obi danso a enema mienu wo danso papa ma na za ne boni mu. Na ma kotoko hini danso no. Eto apenti a Yesu frɛ bema. Yesu frɛ nyansani. Yesu frɛ tikese a adwene kwachiri. Yesu frɛ de ne hunu mumu do. Yesu frɛ de obetumi aboa ye. Enya de obekasa. Kasa tenten toponko. Entina na adima bedu wo kasa obi emu kasa tenten entoponko. So what is it? No too for don cast or cast a crown now, Manasma Quentin, now, Ponko Biato. Enti, you're a one who say, Ghana, you know, in a way, fua. In a bema. Nanadima, but so I didn't want to say where the crew for, I said, yeah. Why you want to say what two for? Why are him? Or why mine it is so or not, I say. Or no any mine, or two from one or mine. The Ghana, Paramount Chiefs always sister says. No obi only be ono aka no ya Paramount Chief ono aka say ono anu ya Paramount Chief no I da about Paramount Chief enu ntina nanka sampan de no no person we ya ndo ni hurura mu na sampan omo nya bonofo there be omo ye fans omo suma Asante yeah Asante asase no omo te so eti omo tumi be som na najima badu mani nsan so omo nya bonofo sa eti otumi sha omo eti se ye wura huni say eni pa ni dibra so se me pagya na man ye man hina. Was one person obey mine na sabe wo dia anya wo dia dia ne dia
e na epagya na de mu what you say de ade wono no we de nya de kom do no so to ha no ope yes nyesa ha no ope mpo ho no ofire ni nchi no ho enya ho no ope ho no ofire na de so mpe obeko sampa no ho no ofire e na de wate atua na waso ama akọ bonife ya se netena wai o ya papa zanka wani muti ya no nyina na ebom ti ya osom wo menja na aso nsum biem na akọ na nka funa chi wa abofunu bibiem dabi enti wade wawu amna ni nkramram na yenya enim yenya nkopon de besom ne da na nyemfo mo nim otumfo Asantehene ayi wo mo hene de wo so besom ne da so what you say enti wo so besom ne da enti se wono wa paramount chief no otumfo anya paramount chief dia ene ya won kire otumfo onfa omma mi edin obetumi dia man na menhwa ade because otumfo anya paramount chief ono na abo paramount chiefs nti oye de paramount debi otumfo anya ni paketo o wa di krofo o wa bremponfo o wa amanhene Ghana ohene be ne obi eno na sabi anyansafo mo nyansa ne ti ase o ti ase prekopa na dwodwantwe de obeti ase so obeskoso atwe ho da yore abusiafo na da bi nkonsa bra so hema na yete ne nka no obetumi so do adwenkyere ato nom no ma obuo ne die enso so atumi abam na Dormaahene nsem de beto dwa no ho no yie ani nkyiremu adusua na yede abremo no upo ene kotokohene ahene mu hene eno no aha ADUMASA TV midin da tesem hene kwako yede mu si hanom na ebesan ahia biom yakramo